Nay, Osha, a year and Montenso, and a dear Echo Swire, and a hard green pa. Said the independent be a see a year, woman, a woman, and yefe. Na wabra ye mampeni e ka se lockdown we yi e de free ho no se de nipa bi esi e bosi pa e wo Ghana ha no na che se e ade a e won yi papa no won tia se di ntia na akoba ne sa esan se wabra o mampeni e ka sa no we de atudwa a wo chim se lockdown no e wom se ye yi e de e free ho no de enso nyina mu no ehu e behia se betimi abo ye ho ban esan se yare ne de e da so a e wo ho a ye kun e de atia enu ntim enhye ye biara e da ho no bia no e wo se ye de e ye na etimi eboam eno nti no se ebia ne yeyi e de afiri ho nti enkofo eto ho edi egu eye emontenso no wo chese ade ha adwen pa sanse de kwasibuni e kan social distance no se omafo ehwe na etimi edisuo sanse ye foafoaso ye ni yehuni ahunide hu se miamfa anya adwuma no ne nyina no enam so bia ebetimi aboa ama eye yare no eno so ebetimi ate eye atese eno nti no osrega na fo nyina se ewo se emranitimi ede adwuma na se ekoba ne se yentimi amfa anya adwuma de a wan hwe lockdown be sa bana mpokura na de kefi kura be sa edi apiso ne na ne omafo ahyede ma ento be sere eye omafo se eye sa abrewi ene wo se ebose se omai de be eye ebra e wo se hu se eye bra emu edene aban ani abre de denden se wo ko na wo de etia eye yare no eno ti se wo bose wo ti wagu montenso na chese wo twusoro kunu ade no fa so bia eni so obesere omanfo se yare ne ehu pa amanfo enhyeda emfa yare ne asemhia omumpo enyini se yare ne kura ewo ho eno nti na omfa emra no emfa nya adwuma nso agya opon e chese ye hwini ho apane se ntrofo eto hu eye monten so na omkika se de omanfo ni bi esi eye ewo abonten a na enye fe kura na ejina so a ema osoafo yiri sa ensemu ede etu igwa a wo kan ede ache omanfo se ye hwini ye na saye de ye ho ani agye a ye fa yare ne hu ewo baabia no ye ntwe ho enfiri na ntimi mu ana ye ne ho emfa mfiri eye yare esoso ehom aka nipa de ema Ghana Health Service Professor Ajima Bedu Akosa no de wo che mu se lockdown na mampani eyi edi free ho no wo che se enya de a onde na oni mampani eyi adwene kura eno panyin echire mu ese wo hwe mu kura na oman yeguso a aye test enipa hodo wo mo aye ti wo mo aye hu wo mo no yeguso a ye so omo ahwe so omo so ebetimi ehu se de omo so esi etie na enso yenwieye na ohwe figure na se de esi tie na lockdown no so ye edi free ho a onde ogiri se na nka wo se ka mampani ehwehwe so ekakra enya de a oni mampani eyi adwene osare tuje bia wo che se testing centers ne kura so no wujim se no so beka ho ebi na be ma mampani kura beka so bi sa lockdown we edi free ho into to bosi din se opani wo bin ye wo ye apomdi mu ensem na ho se yare ni esi etia na nka wo se nke mampani eto ne bo ase kakra ansampo na watime sa lockdown we enso so edi free home. Dr. Aboji da Costa opanyin so e dia to edwa a wo che se ade ba ko asese no ya tete pa wo ye omam ni nyina ene se yare na eba na ebi ekunwu se ebi obi e yapomdin adwumani na ebe wiase wo ni ebi a obi okohwe no ma no ho eto no na obehu afa ne de ensa tete sa nipa no eso se we de woni obi a obi ekodi ahia na se obi a obi mpo ne be wiase ne ho ato no na ebehu sa for na sa onia no ono so enie na awanfo de wonsa ede etete no eso eno na opani eche se we ade a ha adwe papa eto be sere omanfo ese yare na abanom yenyina ye boabo ye ho na yakon ede etia enti ekoba ne se ebia obi ewo ho na wonya bia wie yasa ne yare anase ebia opomdin adwumani agohwe obi a wonya bia ne ade a na se oti eye babia yetia eni kwa se nipa no ye de yensa etenetene so na sa nipa no ase ye yapampam no ede na firi ye nchen da bi esa enya de bebo horokra ento besra omanfo se de enkofo esi eye no asiare ne eya tantan de bi ewom se yare ne ehu de nanso no se de omanfo bi esi eye no nya de betimi aboyan hweni ye na ekoba ne se de bia no ye de ensa etnet nsafo no so wan hwe ya ebe hakrampo no obia enkoje nim se okoboa amobe yare ne bia ye kogin ayehwe basa apomdin adwuma efori nyina kwaro wo mu abam ebebu esan se wote botamu ebabi ye wo se wo ye nurse ni o ye doctor ni
ni na nso no be wi asem na okoje obi enkwa na obesa aba be bi ote na ye de ensa ekotenten ne so se asomesedi obintini wo ne koye sa na ebe ha adwen wa hwe yare etiate sa ebe hu edi amaye nyina nti obesere omanfo se sa esu ene eban nom nya de a ewo se so kra enso so ewo oman Ghana enso so emum ye tosne de ni ede ache eye amayeko NPP enso so emu a amayeko no aba eye abonten ede ba betu edwa a na wo echem se na nka mo primaries a anka eba so bosumi ya no bibi nti enam yare nti no watwe ede asensen kakra nti na me ya adom a ebere poti a saa eye parliamentary and presidential abato no eba so no wo ede betu edwa enso ekame ayese wo behwe monten so ahodo ni de wokata binum emu sem ahodo a wo eka ne social media so no ubon se enkofo ahase kan sem bebre de etu edwase party ni empanifo date foforo de aba eye abonten no begina so no betimi ato eye presidential no any parliamentary primaries no no na party no echiremu se enya de a omo aba eye abonten abeka asembia de akire se bia edase na se edase na sa eye date ya wotwe esensen ye no obesa de aba ne ato aso na de akoto eye aba no enti womo enam eye emonten social media ne krata ahodo mu ekakasa ensebe nyina se party ne asset date foforo nyina no wochire mu se enya de a rekora bia ewo saa asem ne emum nti na omanfo te saa asem na omo emontungu party ne de emra na de eye adwuma nti ne se bibia nie na omo de date foforo ebeba omo mpanifo ba bonte abekasa amobia atese de omo de we ne bai no omo kasa ema obia etie no nti wo mo mashase a obeso otum futuro edegi nkofo ni se NPP for date foforo de aba de afa presidential and parliamentary ne hono wo mo etese no kura bia enisa asem ne mu a nti omanfo te a wo mo emuntungum awe asem a eno so free party ni penifo honom so de eba wabra omampani di lockdown na ede eba ye se de be ya ebetimi aboa na yare no ebetimi aso anom na amafo esu bebre se enomo ayeden ede amawomo ebinim ahodo omo edi edwanom kese na enomo ayeden pa enye adekuma amafo chese ekom de omo sumpa omo bini ye papa enso ewo sikase mu so na ebinim se kire omo adwen chese se lockdown ye anyi afiri wonom animanim ye a oman Ghana ho chire ba pa sikase mu no ebeye dine eno na director ewo Isa Professor Peter Cote chese eyepa se omampani esu eisa lockdown we edi efiri wo esanse wo hwe eye ahokyere pa na eba na ebe ha adwen na afi kura so chese so a so economy no enya de a so ka ebetimi aboa ye kura enitino tine omampani eisa lockdown no edi efiri wa wo mo de mo gidi se ebetimi aboa ama economy no ebe se etimi enya hodi bi sanse eche no na ha adwen tie ye efiri wo no mbio no economy na ekame ase ebia kan no mo be kofom kakra no na so betimi se gen na so bi wa we eyasema Professor Peter Cote enso edi atu edwam yato asuna yakọ eye ahomaso na ene yenua Kwabena into enso akodi eye enkomo into etu yenkra edia na waye krado yo Kwabena Antwi Boasiako Kwabena ne sedie amanfo anase etiefo nyina atie no ai eye odifo bosumi ne da etoso edu eba ko na ekopie mu se eye radio tone on frequency eye 92.1 ewo toga kope ewo from mantem to so omo atum ni nyina NFA na omo di promote Western Togola na nation so no National Security Lebio Regional Minister Dr. Akibode Yaleka enya ntie se somo ema ho kwan hwa sama edebeba no enye die eniti omo ekotumu nanso yanto anka ankosoro anso ni nyina enkemfo no enuradi eye wo panyimpa eye owura bestway doto ono ankasa efri nipem akwa bie amaneshensen so no omo eye omo program nanso sending previous empanyi so akato se eye yentrafie emma kraman so enase aba enna ho emma kraman empo onipa na so hunhuna enipa ninti enura mrakwa dwumadi ni nyina ekoso na national security omo ekiremu a na kese eye VAT mako enwotwe na bopini eye radio tone a omo ekosizi omo transmitter ene omo mfidie ni bi omo edi eye adwuma no enam so ama opanyimpa na woda won ano owura beswe zoto ite bambo adwumefo ensa aka no na omo kiremu mpokura na ansa na ma omo eye we nyina na owura zoto on the 11th day of April, we issue letters for the 30 women
say someone ama me bi ana someone ka mo ho a enema ebetisie no emfa asempa bia emma na se di mfredua san eye akoda hoi yeso opa de kokoro ehu ane e didamnamo ahan ekire no nti no omo free tumadie asia pe na eye mpanyifo ehwede ejema egu akoma tisi omo akwakoche wom enam so ama National Communication Authority so issue letter said the omo emma omo kwa bi na nsi nyina kenfo ano enye wo mpanyimpa eye executive chair eye mama gan so ababonten dia de steady e to aban ni say wa abatu afin na bio so eye coronavirus ya be enam say ye committee radio station tinke be hia so be bi e dia momo no matumi ato akoso aye ho encheche enso enam owura besuezo to ne no ma bi a omo eye ni nti no na akwako wie say eye national security ne eye nc so atum enti omo e trasra ban ni mpemfo so omo nye do mbetumi ya say de be mbeta dia mom nanso ensama eye mamaga edi etuje ni mpemfo mo eye sogakope edi etuje so omo de bekọ asupe no mo atie no akwako bia man de ebre ne nkra na tete nanso omo lekọ UTV ntantweni NTOW mo ha nkwa de mekoso adichi de be pie ni amede pema atiefo ni ahwefo na enti anu a omo lekọ dwumedi ekoso no eye radio tone frequency 92.1 eye bamba yimefo akwako tutum atuta omo ni amanyina Kwabena ewie busana se haya na daru no e de ese ena no pay e de amammo Kwabena Antwi Boasiako na motimi kenya me adoma from tobra e be se hia e de mase